Ai. Wampa. Mempa. Nyami bibi ankyerɛ wo. We di nyami nyanyi nkyerɛ. Sadan. Nyami nyanyi nkyerɛ me. Afi na me so bɔ mpai. But years ago, me kai pa enyumbi okonko ni. No yere. No ye me yere. Then is oh, me ntumi nka mu nsɛm bebre ba de me ka ne sɛ me de me hu sɛ ne ma bi wonu mu a ana nyame enenim de wo ye. If you say tama na me nya nware ye no. Me nya prophecy efa maware ye ho. Osofo nkro share me sankom no. Me bufu no. Because na me nyinni ampa so esi na de etine se sebe mpweduasa yenya atamfo na misunderstanding me si ye na me nkase me fault na me mfa blame no so ma oba no but de meka ne se nyame nenim de oye ntino de kwa be ma me no mienu nkwa be hia no ma pono ne ma ho kakra kire wo ba ni nyina no nyame pe na aye adwuma na ni nyina so ye efirisa amasa ye bia nkanye ntino nkom se ba ye mfitianse se sofo obe ware ntem na emu ware ye en survival ntino we feel say the nyamenim kan o ye because okochiro semu a obo se krofo pi ochiro semu nyame de omu ye adwuma pa so no mu ware problem ten de nyamenim de ana o ye ndizi e ka se de ogusu a hwehwe bi se me gusu a me hwehwe bi nti me bom pa ye pa se nyame nyama dom minim say me next marriage de nyame ebe ya dom ama ye de bekwa wieye kosi so osoro ebe tunsa afre na koa asempa ko me no bi amate minim say enche bebresa na controversial radio presenter Afia ene onya kasa bi dodo na fi say enu hunti na ma